mu oh erade ma enero ama obiara ehu se the Pentecost jano enero mu erade ma enero ma se ni fe so ma obiara ehu se o Pentecost jano enero mu erade ma enero oh ama obiara ehu se the Pentecost jano enero Mesi erade ma to no biara ehu say oh Pentecost jano never oh erade me enero menero amo biara amehu say the Pentecost jano never mo ma Pentecost jano never mo oh menero mo obiara mu oh erade me ama obiara ehu se Pentecost jano terimo ama erade ama obiara ehu se oh Pentecost jano terimo asafo erade ewie udin ene nonyamo enka ona monam oba Jesus Christ so hwimu ye free dontoriye mu na wama ya emma ye adidifo ewie ye twehia wona asesa emadofo na ye pa ne se awrade ma Pentecost chano ni awode na madidafo so ye sensenene ne awade no awrade ma enare yemu awrade ma enare yemu awrade ma enare yemu na nipa hunu se yeso wunyame a otiase ewie jai akoma biara sa wonsa ye jai adwiri biara sa wonsa ye jai hunhun biara ehia sa wonsa ye se awrade betena wogam be fadie nyina domu ma wasem a eba no emfa ojia emfamra na emfa ya resamre okrofo emfa kwa hosan emfamra okrofo ebe no adaba biara na emfa ojia emfamra ye mo so mode botumi ade nyina ye da wase o Jesus Christ di mu amen amen akenkan samuya akenkan se ohwe ne imu a edikan no a eye asmafo nyuma etsedum yenu na ose sabri yara na ohene Herode tene nsa ye asafo mu nipa bi ayayade odenkanta ekumu Yohane nua Yakubu enti masema mebusa ne se sabra na Bible elkan ayebere ya ose sabre ana Herod otene nsa na oye agidifo ni bi ayayade na fe otene Yakubu a oye Yohane nua Yesu asuafo no na Yakubu fo no ye mienu Yakubu a ni nua eni John sa John and James a omo eboka omo ma meboka se Yesu mfa ba ko tena benfum na ba ko kantre nifa no na James ba sa James no wo ana Yesu ankasa ni nua enso di James enti Bible pese ye hu James ni mu kura Herod eche no eku no nti o kyerem se ni ya oye Yohane enua no na ye musa ya ho se abraban ana Herod oye saade enso da no ma eba telephone so de o muti Herod no ho asem se oye nipa bi ana ni tirimu dere nipa no a ono onye jiuni ena so Roma aban ede na betime jiu fo so se o meye wahene yesi obi edi odisi obi edi hini woni pro sa ko yi oye Arab ni ena so wodi hine e wo Judea ye jiu fo ema na se meye no betimi edi ni hini nti obi abo wapa Herod se monti ni ku no enti otise yawo akoko ebi a ye friend Yesu a wo be ya hine no ehwa no oye announcement say akoda bia bebe bia ofri efie mienu e ko ne fom nunku no because on pesa obi bia be sori wo jiufo ni mu a oba be tu no afri na hini Yesu onu ade ba pani bra oche no ekun afei odinse hu bebre ma ohunu se eda obewu no obi ensu no
Eti no ya ne say what change you from benimfo pa titire ne bi no do bubu afiase ana o ka kire ne benimfo ne say eda wo bewuo no omo ko sa jiufo benimfo no na mprofo esu wa edi ba kire say odunti ana obu esu o hu nipa no say na ntiri mo ante ne sitie eti wa ye nipa bi a say o de ne toto obi a ho a enye ye ka Satan kasa wo ye Satan si anemu pa Unu se Satan asasi ayane dia. Nyame boma Adam and Eve. Ana menu mienu. Ana oba ya na wabewia, ana otiso, ana wo haya gye. Herod oye Satan. Na Herod biara obama ne mumso na wa bra bamu no. Me kana ni wo Jesus Christ. Amen. Na Herod won pe obiara ni nan. Ono ani nua ekura wo chini tumu je na yire wale. Na John the Baptist ko kira say adai wo hini mo o kwati wo nua ayire no wasa do nua na to afiase was wo John the Baptist so ye the minipa so ye the minipa bra ono aso so ko ache no e go wi ase na woda ebre na panoma akwala no a maame no a na ne oye ne nasi a wore no ne ba maame na tutu agu akwala na so say papa na say abeto nyu ma asa ma ye ne fe Parce que au pays on devait m'accompagner dans une moufa. Attends, on a dit à toi, c'est pas bête. On a parlé à moi, même au cas ça, on a dit, au cas ça, au pays John, au Pavarier. Na John, you have also watching John, who are from near the theatre to create the Sodia back a Belgium. That's what you must say, Nipano, you didn't want it. And the Bible says, Sam Reno, you could say, I was a rebel. So a king as my phone, you might a trip back when we are going to walk through the Bible. You have not the Bible. You can as my phone, you might trip back on that. Bible says, yes, you used to sorry, you know, or the as my phone, and that's a share phone free selling, and a pay every night. Now, or you no man can see, chair on my own set, or Tiasse. We now book our awesome, and Gramophone, I also Buddha phone me also no am also be a movie as a me also no na so dika phone one kind of wawu na yes you to there me say yes you to there what you say amen me say what you say amen oh na wa sorry na what you say oh hallelujah na what can't say share for the say mamu free Jerusalem ko pe say eja no bo share no ebeba enti won anim ho ano ana Yesu Kristo ehia say woko eso he defied gravity itself sa no be say oh hallelujah amen and you share for the say awuntire wa awuntie no obia te ne kasa onu ane kasa so ye ewani a tons na nipa na ika no oche ewe kasa ne say omo hye nyame anyonyam so ye da gombani a wote dangomba ne kasa so omo hye nyame anyonyam na wo ye asantini a wote asante kasa so wo hye nyame anyonyam so ye buruni a wote burunu pa se woka mo chi ho na wo hye nyame anyonyam se wo ye nkrani a wote se wo kan kran no hey me no fie what you want to say na me no na do for you say enye bibia la keke yen sta na omabo na petro nya akoko duro na okay na me asem na nipa mpeniensa e be satira asore no ama ne homini so hallelujah e pompa yese ho kokuru ja aya juma wo ye mu ma e kwa kontin a nipa hu ye nya ede edi wo ye mu a wadi ye nchi abenya fie abete edawbi hallelujah enti ni kono de esefo ne de o de se ho kokuru ne ba ye no mo kenya mi asem na aba no mo kenya mi asem o mo nuru sese edi tumi bia oh to hu kokuru no edi tumi ne na ye bi oja ana eba enti wo kan asmafo mi ma fi etimi ensa no a Petro ne John Bible say wo ko asori fie akobon pai oh hallelujah e me dekeke na no mo ko bon pai no mo bo afi no mo ko bon pai na so na ho kokuru wo me se na ho kokuru e wo wo ko no se abra na so ho no abra te bi ho a wo no na wo yo bubu ani na da bia na busuafo no ne beto ho na oye na la su na kakra sabe ya wo be ne bibia die na busuafo no so ene bibia die
Na Petro any John through one. Now I want to show so they are the nearest upon the boat. I have Pentecost elder dressed in power. And the apostle body of the news that was dressed. And you are sure we said you always see addressing one woman. And that you did. But we are so careers will bring a baby out of free. And to all the one was almost said, and by the former women, we pick a trana. I picked a should have been said, Sika, and the picture, ye nippy. Nanya, ya one ya dema wo. Asafo Awurade Yesu Kristo di mu. Sorry na nante. Esa kwa no tene se wo fa French. Go be na ni mu di nza. Papa se mbe no obi. Na Peter ne John woni adaje. Wo fa ko bompa ye nti woni adaje. Aka tire John se so na beti ni Peter ko na de no aye duma dada. Wo so na beti no. A ne nan no a ya wo no no ya apache a. On timi so ni nyina ho. Afedia nan na ho dia be mu. Oh hallelujah. Eti akwani di mirikati wo ngachi. Na okwa asonda mu ho no se kumaka. Promotion. Say na so bi ba mu twa ne hu nyame ni mu a. Men kan say sister wo chire no ho. The brand in Chimoya will free ye dinner all year to say in Papa. What do you mean? I'm plenty of for 40 years. Then you're not doing less than work of another night. I hear you for this. And you are also promotion. And the whole hour, sorry, no. I won't be here at the bra. And see ya. Or be a young woman Apache. Now I saw this one auntie. Say what TV that. And so now go put this on my DNA. Doctor, for me here, you walk a crack. So for you, and before you get a warrior. Nipajina Baumchin. And the first for and this is the form for who Yeshua. No one can see a better deal. Or what say, Peter and John. The first Acts chapter 4. Acts chapter 4 now, what you want to now when you and you answer. Now, when the all who said, Never cry. A given, a dean, and a modest man, and a Peter Air Castle said. Èyí bí ìwà àwọ̀dí amáwọ̀ ọ̀sùn yìí àsè. Ṣé nípa iná tọ́gbù mu? Ẹjí èdí Yéṣu Kristo. Ẹjí ọmọ bá ẹ̀sán lọ sá. Ẹnìlọ́fọ́ yìí wọ́n bó sùkúrù dà. N'aṣọ sábì ẹ̀wọ̀dí nnamọ̀ yẹ. Ẹ̀ kásá nù. Ẹ̀bí ni ọba mi mi abẹ́ ma. Ẹ̀wọ̀dí kì í ṣe nù ẹ̀hún yẹn mi nyàmé. Ṣé àkókò kókóró kó wúra? Kókóró mu a. Yẹ ká ṣọ́ wọ sẹ́. Nya òun kà á kọ́ ayé doctorate yìí ti mi yẹ. Lówó ti mi ayẹ. Oh hallelujah. Eti wọ́n fi wọn dín ní wọ́n kẹ́kẹ́ wọn sẹ́. Ẹ mọ̀ nkọ́. Papa baako ẹ̀ ń sọ yìí nyẹnsẹ̀ni. Ebi ẹni bẹ́ ṣia nyẹnsẹ̀ni baako wọ̀ mu. Ní wọ́n bẹ̀ bíbí àná sẹ́. Ẹ̀mọ́ bẹ́ yí o. Sẹ̀ nkurɔfoɔ yi. Sẹ̀ yẹn no pírẹ́sì nyàmú lè di ọ̀rọ̀ jì. Na mo de mo nsa kyerɛ wɔn a. Nyàmú ni mo bẹ̀ di. Mo di emu yà wɔn sɛ ne nyàmú yà wɔn akɔkɛm. Nti wɔn tiɛtiɛ wɔn na wɔn ti a wɔn na wɔn kɔ na wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ ɛ mo kɔ ahɔn mo kɔ di ni bi. Mo twa so. Yà má yɛ na ɛyɛ. Na ebi tɛ ka kyerɛ wɔn sɛ kíláàsì. Mo ka kyerɛ yɛ. Ɛyɛ sɛ yɛ bɛ tie nyàmú pɔn. Anaasɛ yɛ bɛ tie nipa. Ɛtɔ yɛ bi a wɔ Kristo ni pɛ futu a na wɔkɔ wiase ni hɔ. Na wɔtu wɔ ewiasefo afutuo. Ebe wiase yɛ no na deɛ ɔhaw ne amaneɛ aborɔ na afei wo nyame woyɛ dɛ wo nyame sopo ɛnso wo so woahu sɛ nyame neɛ ɔpɛ sɛ woyɛ wobɛtie wiase ɛfoɔ ɔno afutuo ewiasefo afutuo ɛne Kristo ne abrabɔ ɛmfra hallelujah ɛnti yɛnkɔ chapter 5 chapter 5 no asɔre no afei deɛ ayɛ kɛse ma obi oye hieni bia no esikafo ewo mu eboa ma odom eye adwuma enua no be se me ka kire se ni si fie ha se den ya ne ni papa ha na ye ntimi anche odo anche won a obekọ onyanya na ne se kire ne kro de ba no wie pa no ma de ba so ade e ma sori edore ene odo ba te wo tie me se ade e ma sori edore ne de odo me ka kire se yɛyi ɔdɔ ɛti nipa obi ba ha hoahoa no yɛ ti ne twom
Amen. And chapter 5, almost shall say a watch auto. Now, I don't know where any more of say, as you can follow to Tom, Sass, no one, dear, no one is cannot ever. Ma, Opia, only be in Navy, so be any idea, open in a jacket, second one about now, away when the beer said, no, no, and my final day, as I see as the air. Now, I brought to a friend with Ananias, and then Mrs. Ananias. Almost so I think said if I yes, I almost say, oh, baby. If you are aware of so you know, enchanted here. Say, only your person over here, many. I think can say only Papa for dear. No, baby. Now, all can so in the baby, and then we just go away and say, Ma'am, more. And who yes, over I can guess my head, I can say. Ni awatine ni mu na woma eno na onu na me edono enti Ananias no na yire what was mutiri mapo mutiri makoto mo saase se mo de be ma asore afedi o sika ni be ku wo so euro ye saase ka kono kura ye si dan ni so block yo de se cement ni bo no kwa ti de ni ti kwa na e koso ye hu bibi o ye di skin na e ko ma asore enti ina no much is canon every a fact now. I'm not quite no so believe say near one can somebody be banina na modiabe. Yes, Ananias lady can was a what do you can watch him more send and yet by force. And also can say so for you can say he didn't know so can you imagine so said he is taught in town. Let's kind of buy and you're shot in one kayak na aya go you ti e bi ato ka osofu won so you e osika o bi a se na so o je na mini panimu o se ai no se he onkunkun na go twa de tro amunu ma na ya ti ko wuye na mo ma se o wuye na ya ma so no na iri aye late ya to pem se ya de bi kun e ko akosi ero na bonulu ho e no no ba ya no na wo musa nse me se na nia se as na go to you know sika ni na body aba no so se pe oh hallelujah ya so no e gore sa di esi ya no o se emma ehun e ko ni pe ni na so sa profoni nya me na ya wo so no na de o you wo teta kokon wo mo ti mi ko di atro wo ni mu ni nanim e ti ni pasa ase wo ba sorry because o hu se to me bi oh hallelujah amen enti yako asmafo ensia was say ashono afedi ayakase microphone is ikaba ye social welfare ye aduma e no me bule ho a koso obi azimu a aso dey start here social welfare wo nya aduma be ma bibia to bia na edi ni na aso dey sase enti omo no say omo ye chiufo no omo mrewa ene won omo obi a ne kunafo omo mre wan no kunafo no omo hwe won lie chen Hebrew fo ana sa mama fo na ahobwo na ewo won dem no in the Bible say eba wo mu enye ne na eba ya ache na dia be se no ne mobile phones ama no adors sa se mo ti asem a enya for the right person when I go to Sassam because who na enyu hallelujah amen and you who are asoyinu na mpanifo no ete ye no oyes and yes ana tie de a ye be pawo ni pa bia omo be ye sa ade no hu adwuma na ye asofo ni asomafo no ye nyamre e de abompan ye na ya ka Yakobon ye ko tra so na samranti ya opa wo mu ba ko friend Stephen no wakọ asorifie baabi na asore mpanimfo no hu se wo ye Kristo ni tidi ni no wo se ase se wo ne no eyi ensem na ade e mo ne se that Deacon Stephen wo ka asem pa no free Adam mre so e be se Yesu Kristo ne wuo ni wu sori ye so na enkrofo no hye se de wo de nam ye e kenya me asem na
na wɔn no wɔn postgraduate ɛwɔ biblical studies na wɔn ne mu saa no wɔn a afei no wɔn ti mu sɛ akwa na ɔsɔ wɔn yɛ ne ho biribi because wɔn ayɛ ne ho biribi a asɔre bɛfa wɔn nyinaa do mu nti wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn esi no aboɔ na ayɛ wɔn sɛ abere a yɛsi Stephen aboɔ no Bible sɛ ɔsoro bie mu ano efɔ mpa yɛ sɛ ɔsoro bebie ɛdɛ ɔsoro bie mu ɛna wɔn hu sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ogyina Onyankopɔn nifa Bible sɛ dabia Yesu kɔɔ so no ɔkɔtena Nyame ne nifa nanso saa mmerɛ no a ɔte ne ni no ɛkɔ amaneɛ mu no na Yesu Kristo asɔre meka sɛ ɔdi ma wokɔ ahokyerɛ mu a ɔdi ma wo wokɔ asɔhwɛ mu a ɔdi ma wo wokɔ tebea bi mu a wankasa ne sɛ wohu nea wonyɛ a Jesus Christ ɔdi ma wo enti ɔmo esi na wɔn a Stephen ɛbɛwuo no ɔno ankasa ebu nkotodwe ana ɔbɔ ɔdi ma mpa yɛ me Nyame sɛ mma ɔmfa saa bɔne no emu wɔn so na wɔka kyerɛ Nyame sɛ afei mede me kra ɛne me honhom ɛde ma wo na ɔnim baabi a ɔkɔ gyina kɔpem owuo na wobɛnya nkwa abotire hallelujah enti etire wɔkye no yɛwuno sɛ saa Stephen asɛm a esii yɛ no ɛma ɔtae hyɛ aseɛ sɛ ɛba akristofoɔ no so sɛ saa Farisifoɔ ne Sadusifoɔ ne Sahindrifoɔ ne scribes yi ɔmo hunu sɛ asɔre no agyebom na ɛfa ɔman ne dɔm enti ɔmo sɔre sɛ ɔmo etu wɔn so ɛsa nti ɛma akristofoɔ a ɛwɔ ɔman no nyinaa hyɛ aseɛ sɛ wɔdwanedwane na another deacon a wɔfrɛ no Philip ɔno ekopie kuro bi a wɔfrɛ no sɛ Samaria so na Bible sɛ ɔkoduru hɔ no ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔka Nyame asɛm na afei nnipa a wɔyareɛ ɛne wɔn a ahohofi ɛhyɛ wɔn ɛne wɔn a ɔhaw ɛne amanneɛ egu wɔn so saa afoɔ nyinaa hyɛ aseɛ sɛ ɔnya ɔteɛ oh hallelujah wonya ɔteɛ wonya ayaresa ahohofi etutui ma Nyame ma ɔman no anasɛ kuro no a yɛfrɛ Samaria no ɛni ebutu dane yɛbɔ mpa yɛ sɛ Milwaukee ebedane Helsinki ebedane Espoo ebedane Bonta ebedane na ebi atrakɔ Tampere ne Turku ne Vasa ne Rube esa ho kukuru etumi nti ɔman no anase kuro Samaria ani edane enti yakɔ enkuru no a abra wɔn mu enkum Stephen no onipa na wogyina hɔ na ɔhwɛ sɛ ɔmo bɛku Stephen no yɛfrɛ ne Saul na Bible sɛ ɔno ɔsa akɔgye krataa ɛwɔ mpanyinfoɔ hɔ sɛ nipa a ɛdwane afiri Jerusalem kɔ other places no ɔkɔ akɔkyekye wɔn mmaa ɛne mmɔfra na wɔde wɔn agu afiase na ebi nso so wɔyɛ adeɛ na Acts 9 ɔnam kwan ne soɔ no a ɔkɔ Damascus no on the way to Damascus ɛhɔ na wɔde Jesus Christ a ɔyɛ ahene mu ahene ɛne ewura mu ewura no ɛbɔ mpu ne mpu mebɔ mpa yɛ sɛ Nyame ne wɔn ɔtafo biara bɛbɔ mpu ne mpu na adwene a ɛwɔ ne tiri mu no asakyera oh hallelujah enti Saul a wakɔgye ɛnwoma efiri mpanimfoɔ hɔ sɛ ɔkɔtaa agyidifoɔ a ɛwɔ Damascus no afei deɛ yɛte yɛ no na ɔno ara nkasa no so ɔbɛyɛ ogyidini what a turn around me preachi wɔ kuro bi a Fred Stanley yɛkɔbie asɔre wɔ hɔ na yɛinvite mborɔfo ebi ɛbaeɛ na meyɛ analysis na meka sɛ saa deɛ na esii yɛ no ɛde sɛ Osama bin Laden aka sɛ mepɛ sɛ meyɛ American citizen the chief enemy of America now comes out and says me massacre me person me American. It is a wonderful miracle. Oh hallelujah! Now everyone broni so go say, come on, you are wonderful. That thing, I'm a pastor, but that thing hit me. Now sado na meet me there. Say no man, you put me in me ya. Ka wo yenya me. Na essence wo yenya minti. Otumi ade nyina ayɛ oh hallelujah enti yakɔ asomafo anima no ekyire du a ɛhɔ na papa bi a Bible say ɔyɛ akwankyene ɔyɛ ɔmama mu ni ɛfrɛ ne Cornelius ɔyɛ akwankyene ɔbɔ mpayɛ ɔma ɛna afei ɔpɛ nipa sɛm na ɔdɔ Nyankopɔn soso na saa papa yi Bible say da koro na Nyame
ɛde ɔbɔfoɔ ɛkɔɔ ne nkyɛn sɛ kɔka kyerɛ ne sɛ ɔnso mama wɔnkɔfa Peter a ɔyɛ asɔre ne nyinasoɔ no ɔnkɔfa no na ɔmmɛka Nyame asɛm nkyerɛ no na ɔne ne fifoɔ anya nkwa. Enti Nyame yi kyerɛ ɔbɔfoɔ no kɔka kyerɛ no na Nyame yi kyerɛ Peter nso so sɛ ɛnoma a anka ho nte a mo Jewfoɔ no sɛ yɛnnie no mede bia ma sɛ Dimos no wɔde asɛm yi aseɛ ne sɛ na ne nhyɛaseɛ ne sɛ nipa aka mo bu wɔn sɛ wɔn nsɛ na wɔn fata no me Nyame afɛ deɛ mate wɔn ho enti kɔ na kɔfa kɔna kɔgye saa afoɔ ne nkwa wɔsɛ wɔdwendwen saa deɛ no wɔn na nipa bɛbɔ ɛpono sɛ yɛhwehwɛ papa bi yɛfrɛ ne Peter ɛna ɔsɛ deɛ na mo bia wɔsɛ papa bi yɛfrɛ ne Cornelius wɔyɛ Romans sɛ ni wafoma yɛn sɛ yɛmɛfrɛ wo na yɛmfa wo mmra Nyame ne mu ofu ɛdi hɔ na Peter maa ne baage so ana ɔkɔɔyɛ na Bible sɛ ɔwɔ Cornelius fi a ɔka Nyame asɛm no na no nyɛ nsiiɛ no na Honhom Kronkron ti gu Cornelius ɛne ne fiefoɔ ɛso na wɔn nyinaa hyɛ aseɛ sɛ wɔka kasa foforɔ hyɛbara wɔsakoria oh hallelujah enti Peter hunu sɛ Onyankopɔn a yɛdi n'akyi no anaasɛ Yesu Kristo ba ɔbaeɛ no wama ama Jewfoɔ nko a na waba ma ananafoɔ anaasɛ ahɔhoɔ anaasɛ amamamufoɔ nso so ɛba enti ɔyɛ kyerɛkyerɛ Nyame asɛm bɔ wɔn asu na afei ogya wɔn hɔ ɛta akɔ Jerusalem ɔkɔ Jerusalem no ana mpanyinfoɔ no frɛ no akakyerɛ sɛ na yɛte sɛ wo ne amamamufoɔ bi akɔnya ɛna ɔnkitahudie saa mmotofoɔ yi deɛ ɛyɛfoɔ na adedi na ado wɔn kɔbata wɔn na Petro ɛkyerɛ asɛm no nyinaa mu ɛkyerɛ wɔn nti wɔn nso so ehunu sɛ Nyame ahyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ nneɛma foforɔ ɛwɔ amamamufoɔ yɛ aboma yɛ nyi nipa bi twetwene wɔdeɛ ɔnka yɛn ho wɔdeɛ wɔfiri ha nti wɔyɛ sei no Nyame aboaboa yɛn nyinaa no sɛ nipa baako hallelujah amen this is what say wɔyi saa twɛmutam anaasɛ fesua nanka esi Jewfoɔ ɛne Hebrewfoɔ ɛne amamamufoɔ no Nyame wɔyi afiri hɔ enti sɛ yɛhyia ha ɛnkrani ni hɔ biom asantene ni hɔ biom buruni ni hɔ biom kwawni ni hɔ biom ɛmfantene ni hɔ biom yɛkɔbani ni hɔ biom yɛgatini ni hɔ biom yɛn nyinaa yɛdeɛ Onyankopɔn ma hallelujah sɛ yɛde saa deɛ no hyɛ yɛ adwene mu ne yɛde yɛ adwuma a obiara ba a wɔhunu sɛ wabɛtɔ ne nuanom adɔfoɔ ntam wabɛtɔ sadefoɔ kuo anaasɛ pɛwfoɔ kuo anaasɛ fandefoɔ kuo mu na mu wabɛtɔ Onyame ɛma ɛyɛ busua baako ntam wɔaka amɛdura woma yɛmfa saa no ma no nyɛ adwuma enti mpanimfoɔ no te yɛ no atire du baako no ana wɔn soma Barnabas ɛna Barnabas nso kɔfa Paul asɔre a wɔbɛda ne Paul na wɔde wɔn kɔɛ na saa asɔre a na wɔn ahyɛ aseɛ wɔ Cornelius baabi a wɔte no na Christians oh hallelujah enti na asɔre no ɛtrɛ agye bum na saa brɛ no hallelujah ɛbɛ sɛ mo brɛ yɛ afi deɛ sɛ meka nsɛm nyinaa saa brɛ no ɛna Herod hunu sɛ sɛ meyɛ ayɛ mistake mɛte hɔ ama akoa no a yɛkuu no no yɛpɛ sɛ ka yɛbɛku no ne nkɔla aberɛ mu a yɛanya no na wɔbaa yɛ wobɛnyini yɛ bɛgye sɛ Nyame asɛm mu a nkurɔfoɔ ne nkurɔfoɔ gye yɛ afei deɛ ne nkyerɛkyerɛ no ɛfɛ wiase nyinaa dɔ mu enti ɛwɔ sɛ yɛ dɛn yɛfa wɔn ho adwene enti obi ka kyerɛ James a ɔyɛ John nua ɛna okuu no na okuu no na Jewfoɔ no a wɔn mpɛ Onyame asɔre yie wɔn a ɛyɛ agyegye Pilato anim a ma wɔkum Yesu no na wɔn wui na wɔn wɔ hɔ enti wɔn ɛdi osebo ɛdi bɛtɛ akyire sɛ Herod wɔyɛ bibi pa nanso obi a ɔpɛ political power biara wɔde wɔn sɛ wɔyɛ bibi na nipa agye ne so pa na ma ne tiri mu ɛyɛ ɛna afei wɔsɛ o sɛ nkurɔfoɔ yi abɔ me ayi amo sɛ makum James deɛ neɛ Peter ne nes ɔga na mu ne odi kan na mu enti ɔkyere Peter na abere a wɔkyere no na ɛyɛ twɛmu afahyɛ weekend enti ɔyɛ sɛ ɔmo di afahyɛ ne wie a na afei dwuma a ɔpɛ sɛ odi no obedi no na wɔahwɛ nipa a ɔno ara ne nua ɔgye ne yere okum Nyame nipa John the Baptist wakum James ɔno ara ne ba panyin ogye sɛ obetu nadeɛ so nti okum no na mmɔfra
a wodi mfie mienu mmarima a wodi mfie mienu wɔtɔre wɔn nyinaa ase sɛ nipa ɔkɔtɔ ne nsɛm a wogye sɛ anidasoɔ bi wɔ hɔ na anidasoɔ bi ɛni hɔ ma Peter na asɔre no tee yɛ no wɔani abobo mesi wɔani abobo wɔhunu sɛ ɔwɔ ɔgyefo bi yɛde ɔgyefo bi aba ne ke wakɔ obi nkyɛn sɛ ɔkɔbɔ na besi na wamo atena ase wabɔ w'amanneɛ nyinaa kyerɛ no wowie ya ɔsɛ me mma na ɛkɔ sukuu no ɛnwura biara na bɛsi ka wɔ me ho nyinaa mede ama ɔmɔde kɔkɔ n'akyi ɔno a wamfa sika no ano no ɔso wate wɔ nsɛm nyinaa wɔde na wiase wopia ɔ sɛ ɔyɛ sisi nyinaa sɛ ɛhuu ne ne bɔtɔ wɔna wɔsɛ ayɛ wase no nam ɔsɛ yɛkam too much na tɛmɛ bi yɛ na yɛ so yɛ kasa too much yɛka yɛ nsɛm sɛ nipa too much nipa oni tumi onipa ni ahoɔden onipa biara na mmom nipa bi yɛ hia bibi ɛni sɛ wohwehwɛ mo wɔ paa deɛ a kwasafo awurade nkyɛn ɔno na ɔgyeɛ ɛne kɔ ahosan ɛnyɛ yaresa ɛne nepa ɛyɛ ne dea nyame ka kyerɛ Abraham sɛ wɔnom a wabae ne sua ba wɔnom datrɛ nyame bi nsɛm ma hallelujah ba wɔnom datrɛ kyɛ sɛ ɔbɛsɔ kyerɛ sɛ yɛna Bible sɛ tɔrɔ bi a yɛmusa ɛyɛ yɛmusa because yɛnim yɛn papa no ɛnoɔma a wɔwɔ mumusa na wɔde bɛma na mo ani tie awie pɛyɛ ɛne yɛ anka wɔn sɛ wɔnkyerɛ nipa bebree woyɛ sɛ woha wo ho woka kyerɛ nipa wie no akɔ nyame nkyɛn a ɔka kyerɛ ɔtwɛn sɛ nipa no bɛyɛ ama wo ansa sɛ wɔanyɛ awie ama no afei woaba ɛnti na wɔde wato waiting list kɔ nyame nkyɛn first asuafoɔ no yɛ dɛn wɔkɔɔ nyame nkyɛn na ɔrebɔ mpayɛ sɛ nyame ɛnim sɛ hɛbɛdo paa Peter akɔtɔ ne nsɛm yi deɛ ne nkwa paa deɛ ɛno deɛ asa nanso yɛnim nea wɔtumi nama nea wɔwɔ ba nkwa mu nea wɔma Jesus Christ a ɔwuyi no wɔsɔreyɛ no yɛnim sɛ ɔte ase mɛsɛ ɔte ase ɛde wɔgu so bɔ mpaeɛ na ɔbɔ mpaeɛ no ara no Bible sɛ anadwo da suo mu no ana ɔbɔfoɔ no nyame soma a ɔbɔfoɔ na ɔkɔɔ prison hɔ menim deɛ ayɛ wɔ prison mebɔ mpaeɛ sɛ nyame bɔfoɔ bɛsane na ɔbɔfoɔ no saneeɛ no yɛdi kan ɛda no nyinaa yɛ hyerɛn ɔbɔfoɔ no baeɛ no ɔde light ɛbae sɛ wote so mu a Yehowa ɛne wo hwan Yehowa ɔnyɛ wo hwan ɔnsoma ɔbɔfoɔ ɛmɛmɛ prison hɔ na wonu sɛ woda dan mu nanka yɛsɔ light ya
what does it minimum na me dey say me what dem ma da no be so like the park and fa won say me what 30 degree sleeping na yebra many better na so Peter baby e na koto no o say asafo edunsia enai saa anan ana ewe enai no ana fei baby a woda no wode che ba kwa so de nai wa ha ana wode aso nai wa ana wode abobo soldiers for mo we no mo na we from de abobo mo nai se be ya se Peter e tire na ba ko a na we ya tire o tire ba ko a na so obofo ni pie ho no omo nyina da na Peter aso ada bi nti obofo ni pie ho no nyame ma ni timi yi na free change ni mu a asafo na woda won ntam no antie da me ni mu ofu nyam pa yetimi ye no when the church prays asori ko pa ya nyame o ye sentre Peter ti bi sorry a change no abubuo me ko pa ye se an konso biara an kuchiro biara obrensam die go nan no nyame onyu free mo ba ha me de mo fra embrofo Ghana bompa ye mame no no so aka twa se fasika bra me na me nya fasting ma wo ya fasting ada na wo nya sika me ya fasting as na me se go bebre and did the day wa for me because me to dia ni bi wa na me nya sika me go me first day me go enas the first week no me declare fasting we want to have the believe or a friend ando no ye a lecturer of Ghana na ye ANS over on our training ya we are with the shopping Milo we but the aba say nada se papa say you fasting you now so we went there for the show who am I fasting no fly I don't want to be near hallelujah. And you wouldn't have that before now. So I fast in power now, I'm out here. And you were here to carry out. But I would say, and no way I'm my affair to the was it kind of what you and the Mayans are falling in before the hallelujah. Amen. I said, what did my I answer your friend, say, I don't know, should be more. Now, I want to answer, Never know me pass the yard, the empty. Brother and sister, me for way command. And when I say the name, hallelujah. Amen. Empty Peter or sorry free. Some console him. I don't know what I say, Found pub washing. Found pub washing. Or finding pub washing, I say, oh, na bosso. Or one of us will say, for a dad, dear, a fashion. Hallelujah. Amen. And no one can say, yeah, boss way. And no, I did picture a sermon at all. Now, oh yes, I did, but the woman Jim Ra. Offer, oh, one apostle, now offer and Papa say, now for offer a tag, yes, say, no, I say, Dimeti. Namin, I see our baby. I told me I can't say one, a young person. Just say, you did bring me. I'm a book on a woman had the only people. And now, Yaka no everything. So, yet you put the area, drinks in the moment to a Yaka, you put the trap. Now, also, as a Busumi, that's supposed to get your fast. One better, yeah, my other is a journey away. It may sound silly to you. But God wants to do something supernatural in your life. And in your bedroom, I am free one. How can you go and say, hey, 1 year? Say, I said, when you be a lady, you never say, oh, yeah. Hallelujah. Amen. And what for the message Peter said, only that you know, Odinity. Now, our family see and say, Odinity, you know, and if I fast, laugh for 4, another 4. Another 4, the last 4, and I'll told that dear. Oh, hallelujah. Amen. Second year, double blessing, say, at least go to me, born not that dear. I did be anywhere ever show a Europe, a chain,
automatic door. And don't know who not do one. I feel my life. Hallelujah. That year gate, you know. Be tempted for net, you know. Now, Bible say, gate in one as Amen. If you are saying, this is not for Bible. There is nothing new under the sun. But we shall say, and if I were there, okay, I don't know if now I am fine for home. What's not what you know? Now, after. Say the river for you anymore. We did my efforts. Say a young show, say a poem, say a day. Make catch our side. So fearful pill, so on pill. Then you can't fall. Obey it. Oh, hallelujah. And you are put a peer and you go through Babino. I know what John was a wow. And some of it was a sir. And yet I am a nation. As a pa. Nyamema nya obeye wa abura bo mo enya te se da ye so enya te se da ye so na wa kan fu hwa debi kan se no se awade ye me ho sansane na mane nsi biye na mama kan fu no se wa safa awade ku kam awade na ma chi so do bari ma ni mo ye mu akuma me eti when the church prays, something happens. When the church prays, God delivers. When the church prays, something happens to the believer. And look where now, when you pray, you won't because of Libra Kaburi. Says that, or pay a crowd, January, and America. And I'm afraid about what we have found already. I don't feel her. No one said I'm on fire. You know your mama. Who on fire or what a friend is it? What they are doing. That's our prayer. Who wanted the target? Who they are doing? So we are now who's a woman being one rather than equal. And you are going to do it. Never knew your mobile. And you are not what the Indian beer, no case of people. No, no, as a wire, no, as a Mipita. Now, I said, no one way here, so maybe a prono. And what will tell you do the Kahu, Monday, Papa, was your boy, Peter Jina, a pronati on Miss Book, aren't they? And I could have we have been in front of what I'm not and yeah, I say, I'm fine, I'm say, and the summer, I'm prophet, say, and the ghost, and the angel, but the other says, and the summer just said, in the summer, I favor and the room must have been now someone pack any years be to some anyone who comes and not buy it. Hallelujah. Amen. And one of the young said, I am power, I could be a Puma. Peter, and then the moon. Say, I saw no bomb pie. The bomb pie said, near any patroness and empty near one can say, wow, who baby a Quimbiana, no Bibiana or Tinapo Anno, or Bibiana or no a quacky so, or Bibiana or Bibiana Jordan, the poor person never be a grandma. And what won't be a number of veterans, who come on to Mogasa, Naoko. Now, somebody as a baby, I was some woman being saying so. No one being saying, because I did essay our dream said, dear kind of a former called Peter and Sharon. Now I was there, Peter Nankasa, or your baby. Now, here also I had said, the Dick I was saying, oh, one apostle. Say, that will be one apostle, and let's say,
on siesie ne ho so obetu admo. Hallelujah. Amen. Now upon apostle no that me ba me better say apostle no etiada just last 2 weeks na me better one say the truth and the prayer. Omo na apostle na dey tesu me no o ka say on sharing power. Yes, can say power no here the gospel of peace asunje asa. Na fo ka say on share atade ni kyerɛ nyame ani onyam sɛ wo pɛsɛ wo ne nyame nante na wo na ni onyam ɛwɔ saa afi mu a fa wabɔsoro bɔ fa dokoro no fa bɔ fa waso paati anasa wo mpaboa no ɛyɛ asɛmpa ɛyɛ asundua asɛm no sa fa saa mpaboa no ɛfɛsɛ na nea ɛka ho koraa no fa onyame ani onyam fa hyɛ sɛ atade baby a wonam biara no let the glory of God be seen in your life. O Kristo ni men ko ko twitwa atro wa ha men ko ko ye ho no bebre a obi timi ka se na wo pa se o ye Kristo ni no na so ye Kristo ni men yes ha de da na me do pa ye di no kura na ye de ya boso abo na ya fa ye mpapo ye asodi ase na ye no nyame no onyam edi ye kan me ka se o se baby a wo no adwuma na wo a nyame ebeka woduma no ewura na akoma na nya emfata wo kora o de bema amen nya wo ni mpo no o de bema amen am de tutuma a wo ye on do hoko a wo ye on ya baby a wo fire na mo wo hwe ni pesukura a wo ye a e ka tsa wo se nya ofa mani kuro mu ni no o de bema amen na mo ati a wo se wa kasa no ye ready se obetu ala mo efi na wo tuni ko se woduma na wo ho mpaye a tumo na ho nyame bofu bedi wani amen na wakobie apuru biara emu ato ade ama wo soso wo so na duma ebema bibi aba wo nsam wotumi ahwe oni wabusua se yare na wo yare a enne ye be mpaye kika ho na ti wa yare sa efi ati na mo yare bibi ye bo mpaye ni wi a ye di benediction na ye ko enti enne ye be mpaye ye krato fo aboso no bo fa onpa kwa se na fa onyame no efese satade na nia ohwehwe free na be ho no je bibi na odi ato onyame ni mu a ukuru na aka asuoja oyire na aka asuoja omma na aka asuoja nyame mu ti se nyame do mo be free asuoja fa ba beka so bibi na wo hwe mu say ya krata asem say ya dai nyentitio fatidie fro nyame asem na ma nyame ho kwan na onye senkyere na ewo ho esanse nie nipa ntimi nya no eno na nyame otimi ma mu so bra yo bompa yi